Yada say, ya mo kwa baby Adom TV, Badwam and our social media fear among kwa tamaklo. Afofie dana mu ne wono bronya na mu ne wono te o se nyina ye hwe ho yie bibie mo ye hwe ho yie. Ne mo mame sanfase den magana fo nyina Adom TV 9 lesson and carols no nyame ne mu ne mo ye ma no ye fedodo. Ye nkuma wu stars ye sponsors obia penufo ye be ready 9 lessons no. Da munyina ase Ghana for my dear dodo nyame onhira munyina bako empire ne said asene ana afeda ya be say share biem na wo me hu say strictly high life and also bus of 1st January ya nyame ya Adom a 1st January 2026 La Palm Royal Beach Hotel eho energy medie no ebe koso strictly high life tie twen Fausika ni yeska no ready ye nyina ye hia no mu nkoa ni e wo ba nkosha hill bia because wa be how so chef flat sebe ya nyum no and you just gina mu no mane sa e be koyie e de amon ye to ensafo ti osika na bra ni ye nyina ye for dom modom na rade ayade e wa hwe nsu na se betumi akọ strictly high life e bus of 1st January 2026 and a macano, as when you are pa. Yene afimu nyina faith for no yen edim komo bna da bia ba boye wa pomudin komumu and the doctor Kofi Amponsah gina ha oni ye beto ase dog ye mo akwa be ye nua afisia panso afen kometu ya sese na nyame asiesie ya amen ode konkan pa mama faith nso ho ye nyame ne ho den oye dwuma sa oguso ehwe omo a omo yare nti omo ntimi nante ye bibia oguso bompai magana ema munipa oguso ye nyame adwuma nti nyame Adom ne ho den nyame ase enwe eja se muguso ya chicha ya chede ye screening no so yeah and they say last within this month by baby kase sa 23 ye ma me kuna fo ye omo ye dwuma ene ehyaase okay nti ene ya no pe ya se ye ma me kuna fo no mu ba ye ho no hwe a obetimi akọ ye branches ahodo ni nyina ye hwe na de obi ase fata no last year che this year ye che amna bro last year no kisa afi bia ni nyame de ye konkan nti this year no de afi mu aba no edoso nyame Adom kuna fo no so ma me se on didi nyawo also mo so hwe wo nti ene wo china ni yesu se kuna fo no ye hwe sa and to so apart from no ye hwe apomodin mu nsem no bedas ene ye hwe bibio human papilloma virus on say a sexually transmitted viral infection na umu asebi umatu hu asi wo mu de umbasom Ghana mind with ena umu de ma beda umu de umadwuma no eno umu pa ne tanya na eno eye over 200 plus na o study hwe enipa no a umu nya no a dodo na ye umu tai fa enipa bia fa ne to na se ebi nso ye skin to skin contact nti wo hwa enipa ne bi obeba no nya no ni because signs and symptoms and enadintem ebe be che ansa na da ne ho di da ne ho di abun so ni peduam bi wa na hyew mo be ye wo hene a whole lot nti da bia on se faith ye ba ye ta kase hu se BBC ni peduam mu a entra on fa ne tra enye wadwen se me di ne bi srasra on se faith ye nto aduru se ye duro ni si woni ye ton ye clinic oba ye hwe ni pedua na hwe ne ye hawo ansa na de aduru be mo a de aduru mo nti men ye ne se wo ye nipa wate se BBC ni pedua ni mu eye kwan nyame fa so ye ne se ohaw ba ni pedua me ni pedua ne kasa nkyere o kasa kye watu ho anamo emfa otu mu tutu aduro se mate se me ho ye me hene me ne pedua mu hyehye me enti no me kwa koto aduro hwehwem hunu yare ko ohaw kraba nti wo hwe human papilloma virus na on say aye infection oba it be ma unya genital warts ibi won so ma bleed mo na on say akwakoye bibi de say ne symptoms no na di ntemti no hu ne ntem dan dia na be hawo it be ma unya cancer na on hwe se de sitie no a but ya na sometimes you fan say ye common ti no saa ne tie no say ohaw ne ba na on fan say saa ne tie saa ne de obekọ because ohaw e be ni peduemu no sometimes ye nuane ye mframa ye home ye namu asam amikan ensanom ene niema na deba nti sa ne ma we nso ye ntimi nyaa ye da because namu asam amikan ye ntimi nyaa
ɛden a yɛbɛyɛ but yɛyɛ no so kɔfɔ ha abrɛ nti ɔhaw ne bɛ tu ho na mo ne bra faith HOMEOPATHIC clinic yɛn ko na yɛn mfidie a mfidie no gu ahodo ne mfidie biara wɔ adwuma a ɛyɛ ɛwɔ yare a yɛde ɛhwɛ ehu na on sɛ yɛhwɛ saa ha wɔ yi a na sɛ aba na sɛ cancer timi take 10 years ansa na bi adan ho adi na sɛ cancer ne ba na kyɛ sɛ woyɛ obi a wontan yɛ checkups nti wotan yɛ checkups anka bɛhu ne ntam na wɔbɔ ho ban but nyame adom yɛde mfidie aba nti sɛ ɔhaw no sɛ den wo de bra wonya beduru a sɛ de tie bia na yɛbɛhwɛ amana ko ɛnyɛ no nko a na yɛhwɛ obi a n'ani so ɛtae no bisi n'ani tapu nsuo onsui ne nsuo ɛta n'ani so ɔtapo sa n'ani onipa bi hɔ ɔhwɛ adeɛ a adeɛ bɛn na ohun nie obi won so adeɛ wɔ akyire a ohun ne nyina wo ba yɛbɛhwɛ ne amodu obi a wani no ɛtɛ ɛsi so mesraw so wani hu sɛ asɛ ɛbɔ asi so obi wɔ sɛ asɛ ntentan obi timi ba ɔsɛ asɛ kakapɛ na mani ne so wani ne kakapɛ ntimi nkɔ so ɔhaw ne ba yɛ akye ɛno nti na hu sɛ kakapɛ ne nam so no oba yɛbɛma onuo ahwɛ nea ba wani ne so sɛ yɛ glaucoma anaasɛ cataract yɛbinya adagye ama wo infection no nko ahodo nti yɛsɛ ɔmɛmfa ntena wɔtra mesrew ɛsɛ wo kotodwe wɔkyi kasɛ usisi mu hyehyew usisi no ɛkyia mesrew fabra ne yɛhwɛ ma arthritis no egu ahodo bra ne yɛhwɛ the type of arthritis aba ansa ne ma hodu menka sɛ wo kotodwe ne yɛ wo ya nti sɛ ayɛ stiff sɛ wotimi kwamu ntimi ntim ɛne ade no memfa ne tra sɛ me de ade asrasra so bra ne yɛhwɛ sɛ cartilage no awe anaasɛ te sɛ no yɛbɛnya adagye ma onipadua stroke na badeɛ bato deɛ bra sɛ stroke ne bɛbɔbɔ nkae ebia wo nante kakra na wabre wani so taa biu wogina air condition ne mfifire tew wɔyɛ adwuma otim sɛ wɔyɛ no ɛyɛ adwuma de bi aba ne mfifire tew ne nyina wo ba yɛbɛhwɛ ama nti stroke ahodo no nyina wo ba yɛbɛhwɛ mesɛ wo wɔ diabetes ɛsikyire yadeɛ no ɛna aba paa ɛha nipa pii ɛba etim ɛma ɛka wakoma ɛba nso a etim onya stroke etimi sɛ wani ekuro tu a ewu ntem woyɛ bɛrima na aka mɛma yɛ sɛ mesɛ wo ehu pa ntimi ɛmfa ntena hɔ mɛsere ɛsɛ wɔkyi kasa wote sɛ yɛ wo ya oboa no hyehyew ɛma wote no wɔkyi a hwɛ wo sɛ ulcer ɛna ɛha ulcer no this time ɛha adwen ne nyina sɛ ɛma wo kwan ma onidi ɛyɛ yɛfumu kuro sɛ ɛba a ɛno a ɛma onidi ɛno nso mpɛ kɔm nti mɛsrɛw sɛ stomach ulcer na ba brane nhwɛ the type of ulcer aba ɔhema bi ba yɛ hɔ ba yɛ ɔsɛ ulcer no okotwa scan na omusi ama n'akyi kasɛ na ko akakra nti ɛsɛ ɔkɔyɛ surgery ba ɔba yɛ nhyira nka nyame sɛ ɛna no wafra adanse a wodi na no ɔden adanse ɛkɔ so wɔ pii nti mɛsrɛ sɛ stomach ulcer no ɛnɛ mɛka kyerɛ sɛ mo a mota yɛ fasting no wo ulcer ɛsɛ ɔtwe ho firi ho because empɛkom ɛno nso empɛ aduane nti brane yi firi hɔ mo mɛsrɛ sɛ wotie me na yɛ ɔbaa o mɛnsese ne ma yɛ a mesrɛ brane nhwɛ mo wo infection a woba your vaginal stigma no wɔ hɔ ɛyi infection ni nyinaa ahodoɔ ɛfiri hɔ nom woyɛ bɛrima infection ni nti obɛrima no aka ketewa bi woba ɛbɛnya adagye ahwɛ ama wo ne ama mu ayɛ de mesrɛ wo wotie me na sɛ woyare a woha obi a wɔ ho biara no yɛbɛhwɛ ama wo wokotodwe no wɔ hɔ a na ahono wode wo na asi wɔ na aka wo mesrɛ brane nhwɛ ma wo wɔ sciatica yɛbɛhwɛ ama wo yadeɛ ahodoɔ no nyinaa ɛhwɛ medical aka kyerɛ sɛ yɛ hɔ nyɛ aduro ne yɛtɔn no hɔ ɛyɛ clinic ɛyɛ mfidie no woba a yɛ office wɔ hɔ a sɛ ɛsɛ yɛkɔ nneɛma saagye wo yɛtwetwe wo ma wo ho sisi wo so a massage ne nko akwa yɛwie no na yadeɛ no mu bɛyɛ 50% ɛkɔ yɛwie a na yɛsan de wokɔ detoxification machine no machine wɔ wasoɔ no a ɛfi nnuane a wodi firi January bɛpem saa bere enu ahodoɔ a wanom a anyɛ adwuma akɔtaa nipadua no mu a ama yadeɛ no ba no ne nyinaa yɛbɛhwɛ ne yɛde detoxify nipadua no yɛwɔ aduro hɔ a yɛde ma wɔn nso bɛ detoxify nipadua ne yɛwɔ machine so a yɛde detoxify nipadua no ntimi srɛw woba massaging bed woyɛ den wobɛda so ɛfiri sɛ no ɛna ɛbɛtwetwe wɔn ama nompe no asisi ne ho so mɛsrɛw mede namba no to dwa fa namba no ne frɛ wofa a wode ɔba a ɛnka wo yadeɛ yɛdwuma paa ne sɛ yɛbɛhwɛ yadeɛ no hu yadeɛ no yɛhu yadeɛ no a yɛama wo yadeɛ no ho aduro sɛdeɛ ɛteɛ pɛɛ nipa bi a bɛba hɔ biara no nipa bi a bɛba no wo so no waduru de bɛma no wontimi inform obi afiri sɛ ɛyɛ homeopathy ayaresa enti yɛtu yadeɛ no ase yifiri hɔ abra ɛmabim number faith homeopathic clinic yɛde di adwuma no ɛyɛ 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and 0540 71 09 40 0540 71 09 40 and 0275 96 94 14 Accra yɛwɔ Santa Maria Buya Junction ɛna Takrade yɛwɔ Anaje Police Station in Chompe Koforidia yɛwɔ Police Junction Landry Managers Road ɛna Okobogo so yɛwɔ Old Asidabo Gadan nkyɛn Kumasi yɛwɔ Ahenema Kokobin 18 more pay baby a bɛkɔ biara no
yɛse kɔpem sɛ bɛdi bronya na wie no yɛyɛ free screening tienie o ba me ya check uni pedua scanning 36 organs o nerves no yɛhwɛ baabi a yɛ adwuma yɛ check uni pedua unti no hemoglobin na wo mogya ni mu a ɛma unya ahoden sonko no ɛma immune system no ɛyɛ adwuma yɛ no yɛ check a check kidney liver lungs no yɛ bo wura ni pedua mu a check typhoid a check ulcer a check hepatitis yɛ check diabetes yɛ wo mfidie ahodo a yɛde bi a was asisu bi e wodi bia no yɛ mfidie de check nti ɔno tu anamo a uba ama wo yade nako ekonso a emabim ti sede o hawo ne tie sede yade ne tie emfa ho ne cha men kasam yade we di ache yade no obi die nya 10 years oba ye ekọ obi no obubuoguo sciatica nti enne nyame adom ekọ obi arthritis nti ontimi mpagya ne nsa nyame adom na ono atimi dware ne tim dware na chi arthritis nti no ontimi koto na ono atimi koto sori bibia ntimi sew udanya ne anopa na utimi nsa ampa udanya ne ye no wasori wani ate na enso sabe ya obesori afiri wo bed so no aya asem oba ye be boost immune system ama ho amonya ahoden sonko amo atimi di Christmas ye pese Christmas yi udi na nigye so udidi na udidi kama enti aponche na wato na akokọ na wato no be ka che se obi ato aponche so ontimi wi because of the identity oba Faith Homeopathic Clinic ebe hwa ma me send the number na twato number Faith ye didi adwuma no 0540 710940 0540 710940 and 0244 583859 0244 583859 ye ma hwefo nyina fi shapa Dr. Smithers nyina papa Dr. Kofi Ampon sa Faith Homeopathic Clinic na ye te won kan on to phone numbers na na ye che wadwen de opesotie na no won akasa dog ye da say de do so no ye celebrate abusuan na nyame waya de dodo waya ma ye fe enti mamenyom no happy birthday nkoma na na ochre happy birthday erade onti na nimu nchire erade nyo kese erade ma so fra dumu enkwa dumu na sidie ema no empa ho da wo family ni nyina e wo show na ochre happy birthday nkoma director Jacob Adi owo National Presby Choir oye National Presby Choir master. Nti happy birthday nkoma director Jacob Adi papa nyame show nyame ntine ni mo show ma nkwatintin ya ahoden ewom. Happy birthday Nana Yere Paulina Ampofwa Krantin Nana Ye onkwaso akua pim Presbytery Choir Union no salute omo de radiasia ma okra no ni pedua nkwatintin kekendim ene e wo shede emma. Happy birthday nkoma Adwa Precious way free patient and I will show Adwa Precious erade ntine ni munchiro pa onyo kese onyinke kan wa ye nyarwa free mu ne mum sika yedie enyo dia. Happy birthday nkoma Charles wo Makers House Chapel International where music department no and our ministry and I will show Charles a happy birthday erade show erade no kese because so be kese. Happy birthday nkoma Jennifer so Makers House music ministry na I wish Jennifer a happy birthday erade Adom no nkoso anya kese ngosra no enye kese Jennifer happy birthday. Sanso na happy birthday nkoma Fati Falanki where you from husband okay Tifati unkwaso erade ntine ni moncho erade no kese kusi so be kese pa ha no brema kwan ye birthday celebrant no edi ni nyina be si umre no wada agenti yedasi o some kind of zero school code social around who sports no was that another one bro and you wa be fan la oya de train sisi a ye kwa benye fide de free ha aha ya Adom TV ye kwa ba sisi a train